every emra nana ba edi eja ho ebesi nne ensem bebre na akoso sumuno ya hwete ya hwehwe ana moayi odise ba ko ade na maye mumma beji nsanom acheri kura apo a yenim se ekwantinti bia e wona wi enye dia ranra yes anya ma na ye fremu a ye kadi asisu no se mumra be bia nani yes ye dia ye mpe kusu ye mpe basa ye di na asisu ye di na asisu mamra eda ho fit ya ye kan se mo fa mo nsa mefifa no mum bie na adwenim eye nana Nana yaw safro ba. You too simple and I let me ha me boy. Ya ye kan say. Oma meti chiri raman. Say ya mudi ja ho no. Ometo aso pe. Amamre kwa so. Na momu se o tia. Montini no wadai so mu. Se o tia so a. Akonfo wo ho. Ye mpese ebe ye yade mu na mo Mumma beji nsano. Mumma na akode. Mumma okasa emunye du. Mumma obie na ni a. Omo a wo kasa tia biara. Wa pemu konati. Mumma no kasa munye du. Mumma no ho nyati. Ya yata na ti so. Mumma yendi nukware. Emfama no. Ya yesie mu ha ina ye nkwaso raman enkwaso nana hima wa bre misi nana hima wa bre ya posa no bobo enna mi di nsa egu fami a ya nya ohene a obedi yanimu nya ye kan se na ho di nyina wa hwede ni na mo sanfa ma no from entrance na edomo a omudi yanim no onka na ondi edomo ani emma ni nyinara ye mame no ye nananom emma ni nyinara woman koso anka na na hima no na ya wahiri ni ya nsa enka ensa me dia gu famu nei ya raman kwaso ahimfu ni nyina ya kwaso ya ba ha nyina ya kwani ya ba woni kasa Wakasa Tiunsam
Okunya ko fansa to. Fansa to. Madame mo say. Meji no kwalidi ni ahobrasia ni odo na mputu se nana mo frem anopa ya mama ka brother ka kwesida beto
Best rest of my chef for near tea for who near tea. Where is that? That was it. I won't say when you find out being for me to wait me, I don't want their child.
rara. You see, Samanya and Isia, Macarara. The Puntuo perform go school. And you know, mode. Sandy, you're telling me for so sweet, just a ma. And I'm not for sure. Also, why you dear mammy, papa. Pano damage. If you do need, I'm a man for you. Yarada, but I'm to show you or coming. We are not paying. We are dumb as you know our mind and let it.
Match and quantity of pounds. In penny for what kind of queen now? One more I would carry. Yeah. A somewhere, yet is swallowing. And yes, somewhere it is swallowing of cast. Ninquan yet. Yes. One man of good do. Yeah. Who are to precasse? Yeah. Ban. Yeah. Who did you and I have good do? Yeah. One man of good do. Oh, Jimmy Duffy. Yeah. Nessa, I did mammy. Yeah. One man of good do. Yeah. I have good so. Yansa, Nimudia, Opena, Yahwadi, but I am young, not another one. I'm told you that on my no corner. Yeah. Oh, yeah, Wadi. Yeah. I'm ordering your money. Mamma, Yansa, Nimudia. Yeah. And the big about Nakan. Yeah. You a memory, yeah. Yeah. Can be yet, I ask you. Yeah. Now, one mark of crap, it was your penny, or the two anymore. Why you say? Yeah. That's a moment when you want for a pound. Yeah. Ne? O manu, e bi mu di en kokoke. Yeah. Bi ara di en kokoke. No pese, kasa di ye di. Yeah. Sa ye di mamu. Da no me kasa. Mumpum. Yeah. No. Sumunu. Dari bago. Manu. No wadi. Ko. Baba manu. Yeah. Yeah. Ananwa wo ba yi na wo nya won ko akwan. Yo. Ye ma wo akwantuo. Say yo, so say yes, yeah. There na ye frem an ye catch them. Yeah. Nana madawruma. Yeah. Muwe okwama wo. Wo nya sabua, wo dia abofie. Wo ba mu na mu di kan ye chile bi. Wo nya won ko akwan so. Rara man kwaso. Ye nyina ya ba ye bi hie nya ye kwa ya kwan so. Oboni for die di die jindi. Yo, yo, yo. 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 Yo.
nsɛm bebree ni anayɛ yɛ ɛyɛ amammerɛ ɛnyɛ ade a ɛba so daa enti ɛnyɛ nipa nyinaa na bere biara wobɛtumi aka sɛ eyi ni na ebi kan meda rawrama nyinaa ase Maya adeɛ ɔsɛ ɔda mo ase papa na da isɛm ne sɛ biribiara yɛbɛyɛ no momma yɛntɔ yɛ bo ase papaapa dwumadi a yɛdi na yɛwie ne nyinaa na yɛ asomdwie memani agye nso mewerɛ ako momma yɛnyɛ adigye no nkutoo yɛni agye no ne yɛadwene biribi nso wɔ akyiri nti yɛahyia nyinaa no yɛpamokyɛw sɛ mfomsoɔ bi ba wɔ baabi a momma yɛnti akyiri kɛseɛ yɛwie biribiara da a yɛbɛwie no akyire yi mfomsoɔ bi hɔ a yɛaka ho asɛm yɛgyina yɛnim sɛ m'agya no ofi mu no akyɛ enti na ɔman no ne yɛwiinwii na nyɛ sɛ akyɛ ɛyɛ amammerɛ ɛna asɛm no si asɛm a yɛkan asi pɛn ama akongua no koraa da hɔ bɛyɛ mfeɛ aduasa obiara mu nnim kakra bi pɛ n'anim ne yɛdi ko dwuma saa bɛdu nnɛ na sɛ nnɛ adu bɛyɛ mfeɛ edu anaa mfeɛ edu no mu a momma abufuo mma momma yɛnyɛ anigye mmemmoro so momma yɛnyɛ awerɛhoɔ mmemmoro so na yɛba no a yɛde no ama ɔman no a ɔman no aka ho asɛm na yɛde no aba ofie no ɛnyɛ ha na ɔba abɛseɛ yɛwie a na ɔbɛseɛ hɔ no yɛbɛma wɔn aso ate yɛbɛma no nyinaa aso ate mo akɔgyae na yɛwie na wɔtwe da no yɛde no bɛkyerɛ wɔde no brɛ na yɛde no kɔkyerɛ ɔman no na asomdwie wɔ hɔ a yɛn nyinaa yɛde asomdwie ɛne anigye de frankaa na sɛ nnɛ yɛka sɛ yɛafura tuntum anka ɛnyɛ tuntum na ɛsɛ efura nanso ɛyɛ amammerɛ nti ɛsɛ efura tuntum na obiara hunu sɛ yɛyɛ nea nananom gyae